Yeremia ti aduanan nsia. Awurade asɛm a ɛba odiyifo Yeremia nkyɛn amanaman ho nie. Misrim de, Misrim hene Faro na kodɔm a ɛwɔ asubɔntene Eufrate ano wɔ Kakemisa, Babel hene Nebukadreza kum wɔn. Yuda hene Yehoakim a ɔyɛ Yosia baafia ɛtɔ so nan mu no ho. Munsiesie akyɛmwa ne ɛkyɛm na muntusa. Momfa apɔnkɔ nsesa ntease anam ho. Montenatena so. Apɔnkɔ sotefoɔ. Monhyɛ dadeɛ kyɛ gyina hɔ. Mompɔmpea ho na monhyehyɛ dadeɛ nkataboɔ. Ɛnamdeɛ nso na mihu wɔn sɛdeɛ wɔn akoma atuo na wadane wɔn akyire. Na wɔn nnɔmmarima no wɔabobɔ wɔn aguo. Na dwane ara na wɔredwane na wɔnhwɛ wɔn akyiri yi. Ehu wɔ afa nyinaa, Awurade asɛm nie. Ɔhoɔharefoɔ nyɛ adwaneɛ, na dɔmmarima mfiri mu mfi, atifi fam. Asuo Eufrate no ho na wasunti na wahwehwe aseɛ. Hwan na ɔreba sɛ Nile, na n'asorɔkyeɛ rebɔ sɛ asukɛseɛ deɛ yi. Misrim atu reba sɛ Nile, n'asorɔkyeɛ rebɔ sɛ asu akɛseɛ deɛ, na ɛse, mɛyiri makata asase so masɛe nkuro ne emufoɔ no. Montenatena apɔnkɔ so, nteaseɛ na muntu yiri didi, na nnɔmmarima no mfiri adi. Ethiopia ne Put, akyɛmkurafoɔ no ne Lidiafoɔ a wokura tadua pono mu no. Nsoda no yɛ Awurade, Asafo Awurade deɛ. Awerɛtɔ da a ɔbɛtɔ n'atamfo so werɛ, na afena bedidi ame, na wɔn mogya ama n'abo. Na Awurade, Asafo Awurade wɔ okum afɔdeɛ, atifi fam asase so. Asuo Eufrate ho. Ababaa, Misrim babaa, frokɔ Gilead kɔgye aduro. Kwara kwa na wɔma nnuro dɔɔso. Ayaresa biara ni hɔ ma wo. Amanaman atew ahohora, na wɔn teamu ayɛ asase mmatɔ. Na dɔmmarima abɔ dɔmmarima so, ma wɔn baanu abom ahwehwe ase. Asɛm a Awurade ka kyerɛ odiyifo Yeremia sɛ Babel hene Nebukadreza bɛba abɛsɛe Misrim asase no. Monka no Misrim, na mompɛ monka no Migdol, na mompɛ monka no Nof, ne Tapanhes hɔ. Monka sɛ, gyina hɔ na tim hɔ pintin, ɛfiri sɛ afena redidi atwa wo ho ahyia. Ɛnamdeɛ nso na wapra wakunu ne kuro yi. Obiara anyina, na Awurade apam wɔn. Wama pii ahwehwe ase, baako atɔ da ne yɔnko so mpo. Ɛna wɔse, sɔre ma yɛnsane nkɔ yɛn nkurɔfoɔ nkyɛn, ne yɛn awoɔ asase so, mfiri afena a ɛyɛ hu no anim. Wɔteam hɔ sɛ, Misrim hene Faro asɛe, wama bere a ɛsɛ no atwam. Sɛ mete aseɛ yi, ɔhene a Asafo Awurade ne ne din no asɛm nie. Sɛdeɛ Tabor si mmepɔ no ntam, na Karmel si ɛpo mu no, saa na ɔbɛba. Yɔ atukorɔ ho adeɛ fa, Misrim baba a wote hɔ no, na Nof bɛdane amanfo, na ahye a obiara rentena mu bio. Misrim yɛ nantwie ba bedeɛ a ne ho yɛ fɛ. Ɔsɛ yɛ firi atifi fam reba. Na paafo a wɔwɔ mu no nso te sɛ anantwie mma nyɛmoa. Na wɔn nso wɔdane wɔn ho bom dwane. Wɔn nyina, ɛfiri sɛ, wɔn sɛyɛ da adu. Wɔn asotwe brɛ aba wɔn so. Na ne gyegye kɔ sɛ ɔwɔ deɛ. Na wɔde dɔm nam so reba. Na wɔde mmonnua reba ne so sɛ nnuabufoɔ. Wɔbu ne kwaeɛ, Awurade asɛm nie. Na wɔnya mu ahwehwɛeɛ. Na wɔdɔɔso sene ntutummɛ. Na wɔn dodoɔ nni ano. Wɔama Misrim babaa ani awu. Wɔde no ahyɛ atifi fam man no nsa. Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn se, hwɛ, mereba mabɛtwe Amon a ɔwɔ no aso. Ne Faro ne Misrim ne ɛso anyame, ne ɛso ahemfo ne Faro, ne wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ no. Na mede wɔn ahyɛ wɔn a wɔpɛ wɔn kra no nsa. Ne Babel hene Nebukadreza ne ne nkoa nsa. Na ɛno akyi na wɔbɛtena so sɛ tetena no, Awurade asɛm nie. Na wo, makoa Yakob, nsuro, na ma wakoma ntu, Israel. Na hwɛ, meregye wo afiri akyirikyiri, ne w'asefoɔ nso afiri wɔn nnommumfa asase no so. Na Yakob asane aba abɛhome atena ase dwoodwoo. Na obiara nni hɔ a obeyi no ho. Wo, makoa Yakob, nsuro. Awurade asɛm nie. Na medi w'akyi, na mɛma amanaman a mebɔɔ mo pete kɔɔ hɔ no nyinaa awie sa. Na wo deɛ, merenwie wo. Na mɛtea wo sɛdeɛ ɛfata. Na bem deɛ, meremma wo nni.